day and then the kaya would pay attention to Miss Social we in Tramonco. Subscribe by a channel no send the bibia tuma ubehuni ma pai efi attention TV eko. Once the Bible cast say we ye brand bedu say ya asodem phone kola be na say ye be won kola wo ma so din say we ye brand edu ana say enye we ye brand edu eye video bi ekoso internet so anu odin pa akola ono ankasa atwe aba e de atone maame so ebono na ensemi se betodwa ya na menko amentena se mene asofo a omo adwemu akodare mu ewo sa efiefie nsensem ne ne ekoso ewo asetrem no mo de niema atu yama asana meda me guest study no de ma yehwe video no sima kakra bi emra sese a Jesus wetin go make you treat your own mother this way as a man unto say your mother dey advise you say make you make good use of your life. No dey smoke again, plan good for yourself, look for work. No dey live useless life again, you can't treat your mother this way. Now what for some people, my people, make una check this thing good. One kasa video no share na te o saying I ono ane maame ene ohu no sotro bebrebe san we ekweku antefo wa trefutu anase bibi ne ha no anase ne Bible kan no eno na eba mu anase wi bi no anom ene ma ne ba se maame eye Lady Reverend eye Victoria ewo ha sei me ne bedin komo me akwa aba ena maame hwa Valentine still na awum birthday na me toso me fa kwa we so a we sheme maame happy birthday ene wodi na woda wo hwe ahofe na ayeso nkunya mentu ne nkwa de na de bia ye sanka no ewo Attention TV emfa ne mapa emre ma akwa aba ena na pom boko nyame adum Yesu adone mo mpa bonti ma video na ye ko hwe ye no ohu ne sen asa ye wurum Erade ase echia etiefo ne ahwefo ina Erade ehiro bia na ondum me se ne be ya dai de to meet ma hwe bi no kwasem Erade hu ye mopo pa Erade hu ye mopo enso ni nyina mu no se be me Erade kwanya wakasem ne kwabi ya ma so den ni se ma na baba nenso ni nyina mu no Erade nim ne de tino ye wa adwuma ye awofo na awofo ne chese sisi ameka se ewiase wa adwuma ye ewiase nyina e wa adwuma ye pese se o hwe video ya se yo bi na e video ye na abemoa ehwe ne maame sotro sei na obi anya kokodo gina ho e video e de ato internet isi mame ya say ya try be careful oh say ma first abroche memu na obi ni obi ku a eno de obi ampata em se Ghana for say sunu ye de biba se Ghana kwa ye su atra ye betra brofo no ya tra fi say sisi ano obi prana ana bibi ye obi anipa ka first ayem hihia nipa dimika be kwa kobo nipa no enente se bi mo ene phone ne cry no ne de ya travel for no niema ye de ye kamemi nim se ebia bibi asi na ka ebia nipa frɛ aboafo prosifo na bibi sa no da bi o video de abetudwa nti se obi anama why ready no ohwehwa ne se bibi nsi no ntimentwa ano ayedene Erade hu ye mobo no kwasem se oba type te ho ma ne ba be mo a epo ne sotro na obi so nya kokoduro e video di ato ho man se ano o se Bible ka se Yesu Kristo obi bisa na suafo bisa we de boni we de fio na se fio ja maame ni papa no na anfiti ase no ntete na nkoyi na se akola ne subi na obefa ne sesia na ema ne banisa o ma ntete na ma we ya ba na se ebi akola nso na oya akola boni dada medase ye se kira akola ne kwan no na onyini a wanfiri ho mebrem papa ka ho I don't maybe I say unimbatiti, or buy ya or soon batiti. Yenisa.
Awurade akyerɛ kwan a yɛmfa yɛmba ɛmfa so sabi ememo atete etene baby na meka se oba Awurade ye wadom na o ware a menje wukunu mosu bebre free se sa memma tete ankasa se bema ebetumi ahu nyansa na onko ka bola so e wo se o ma bema no one ne maame ayonko fa no ni kwa se wotiti da bi mentitim wow free se edene hwede ekoi pepepe dise obata mitimi bo aboso gina ma ne ba agene ye adwuma na otimi ewale a oba manji be ma ne moso bebre ma ne maame so en ma enjoy kakra ono ma me fa taste kakra ma we dem twa dan ye kwai frobi e na maame na ase wa bra kola ne ho anka du ba bi a wanya adwuma ye anka o so ma ne bibi kakra di na akola na kwale ntim se ye maame ne yo se na nse yi onya adwuma wie school no so wakofo oba beto no so me benya bi edi you see onya bi ndi eye onya oba pa obenya bi edi obenya bi edi do kwasem se oba no ewa emhihie a se be ma no ni kru ne obetima iso yempe bi ka kan mama fi se enafo oba nka ne be pressure sa ba ne be pressure se me yempe bi nkoma mama enso ye dey ndi sense enye bete me matete ya wo mu didi wo mu che se ansa na wo mu free 16 17 to 18 hono mame se Awurade anye wadom no mo gi nsemo a wo ye ne hwie nti memma awo no kwasem free ahyase no eja ka ho ena eja nka ho emu bia no maame baboso no kwasem se owo mamma na maame wadwuma semonya de obehu ani okay ne ohuru ni free se memma no ye nkwala wo mo ye npa bi a ese kwa o se wo mu edanda wo mo fo wo namfo wo mo nkomodie wo kyekye wo mo no me bia mo mo didi wo fie me ti se akola o free 12 13 14 kono se fie duane me no na ye nkane mma ye ho ye hu na na monto ba bi ofa na ade ase ode de pe tamakra benya pe ye bra ono atumi nya bibi kakra if be kra no otumi koto ne opa satamo no sha be mo ane fisa anyesa nyame amwa na mpai bon ka ho na nchechire nka ho mame ne obehu ana wo hune bisa be matete memo antiminim de America no wo memo a ni wo memo a nti wa fom minim sede wo motie na ni nyina mu ne dum pempenso bi a wo obatan no timi ba fom school etimi de nkola ni du saa bia no yeah especially SS and a boarding school me dey say boarding school na ko onya sa problem no okọ ba ye no na no masasa na nso Awurade adom metimi konkai oboa eh akoya de waye Yehowa mi fi ade wentimi fa ho etimi si ho sapa sa o ba time meti ho ma me babema etimi nyamaso we abom o fele ensi nti yawofo no mesre akwa na sha ase ye nkana sem ena ha de akaka na sem yi oye hwan yeah oye maame yeah enu nti no ye babema ye kyene tenase na ye tunufo ye ne na kasa na ya kyere ni noma bia ni so owura sa te bia ni mu mpo a eye mpa ebo ne kasa kyere ni efutu enye dedebo noma bi wono edumi bi enye dede yesa odne ja bonti igbo dede na ye hwe edumra bi a twe no ebra ho na ka wakoma mu asem kyere wo ba no na fa mpa ebo ta kyere na Awurade bebem ma tu susa abemu awei yemfa ne famra kwan bi so bia nkola boni school bi ho yemfa ne nkọ kakra na se yemfa ne ma ban prison na se yenye ne den abemu senia o si ase obetimi ekunipa ne wodro de ese aban bem so no ya aban nipa na ma me so ya aban nipa ena patapa pioto no ya aban na woro nti no ne ma me pioto wo ntimi woro aban na so wo pioto ya na obetimi awra nko si ho ese aban wo pioto we obetimi awra nka ma wo ye shi osa nka ma mi si ho don't me de ese aban bem na se bon to kra na osan to ho
akwala no yeah ese bon to crowd sign to ansa aban ni nadi ya mano yi he say ebeye de we say nya wa sha se na say aban ambem timi afase kan atwa me na me ka kire wo ade akora ya ye sister aye bi hu na me ma hyehye me ankasa se wo ma aban ambemu animanim ye ya ni na say yi no sikan betima chesika atwitwa ne maame no tiese aban che no tempa ye se wo report to me ya che no ya se nkola boni school ye mfa ne kwa na se prison on ko se no nya nkola boni school be no mba ginu mo o mo ginu won na le wedo ye se watara be careful okay nti sisi ade se okọ na ye de nko de bisa no na no asem no atumi kire nye ntia na wadwen mu sa adweyale bi na eba nso a na ne saka ne be kwa na tempa ye de na fam sinse ma buru ye ko so nyina ne ma ye se ne ma me frɛ ne se o tunufu se me tete se enkofo se wo no ne ma misro ye no kradia wo beja kakra ene kofa buru ba nti se na akase wa tra be careful no I think say ya mpan kola boni school no enje no wo se ma ni de bia bibi se bi accident se na obi atwe phone na wa video se akola ya de obi atwe phone onye sure sanke no so beboa kakra because se obi antwe phone am fam beto abonti anka ye be den kranya bia ka aban so asobeti aha wom se wantwe obi antwe phone ntwa ka ye nya bi na so ni nyina mu no ye hwe ye wo sa kwan so okay we say si ano sa time a wodi twai na nka wo mwa bi de boa na ke be ye but e bia sa time na se oboa no mwa otwa ayinti no na ne be ye wo na ye wa wi enti si se ho no ehia se bibi tu obi a se be ma minim se be ma na be video ana ye oba se nipa ho a obetima tietie mu se mo ma hwe ne ekọ nti se nyame amfafie ena ne sutro ye oboyi na ma amne to ho na wanka se bi mu se ka we ku no di video na otwae no mfaso e ba so yesen ti ye mo nipa wo bra o wan hihie mo se ye di video no okay nti e fa baby no ya fa baby so nti no de ana obi okwatetiem o video nipa mro kra na ye eno nso bebo ma bia nipa atenia ekọ mo ma behwe but wo tebe bi di se wo de wo hwe de ekọ na wutwa na ma bia na obi asuro no okay se ne aye no ye se ewia ho de oye gangarea oye gangster pa obi asuro nti e bia nipa no tebe bi de na abeto abontin oh tete wono tam ye breso no no obi tie obi ba obi ka obi ba sisi ade ntisa wo sisi ntisa bi person no obi ka obi bi timi tia wo ene ye nka obi ba asem wow inti no se no mani na edi yenya wow inti no ye nsan tin city atimponi mo ye se Kristo emaye na ben Kristo on my onya mai o medui santi nemo nya ye be hu ye bete when they say we yentete ho they say awaka oba na fe na akora na danda no we enu ba bia enti no nipa esese nipa hunu ba bia ekọ they say na masodinfo beba na say masodinfo ni na nso brade se onim ni de enti say wo ka say obi abanye maybe o say obi afie bi wo ho obi afie bi wo ho na nso say wo be ye wajuni say obi afie bi wo na nso medie no me hye say be ye yi a fe ya me som tete akwala no ka urade ho adwene eti mo pokere no tintina akwala no ma ne menwo kakra kura wa no aduane frɛ no mo no aduane mu ndidi no ma na ne ejira na ye bra akwala no me mo titiro asem na meke e ma no de ma nya problem sa oba prayer o oba prayer yin se no kwa kofa ba e ma ne be problem pa ma me uko base a e ma eshi ewo bola no so no enoso omo ye tena obenya oba one okay the ema ne de oba prayer de o ma ne se oba konyem na wajo no abetena se bia nsugo okọ no but memma no se oti urasa akwan ni mu ama me nyame amwa oran robbery mu sa cases na de ni na memma tete na fomo mama dene ti se Kristo nim
na papa enye street nka ho na maame aboso mo ma efie no aduane wo ho nkora ne bedidi wo ho mo nnam ta manye se enam se maame ntumi encontrol ontimi hwenti akwa ne time ope no de beba dan dan time ope na beba no beba beto maame no fie ho bon edum ne bia bo hanya edum ne bia na de akokra fam edum kokra ne watufo edum ne bia na se o hwe obi ofere na o ma no wayi wani ama no so agu no so na wo so seed e we urade dim ka ho ni a wo betene ni na no wi abone tofa ukwa urade ni ma wo sere urade se tumi bi na e ha me be ya urade fansa kan mame na wo so seed wo ho ka ho e sere urade na ye tenye urade bebem enye sa mame be ye stay se ya na be ye ti ma ne krakra na be mu ano yen aban emfa ne mfa mra kwan bi so ne krakra no okay akwala no wo mfa ne mfa mra kwan so okay na me bompa ya se urade amane se urade ni nhia bi se watene nkwan na so pa akwana tene nkwan na so enna opo enna sum sa obatan ne yam hyehye no nti ye se urade ma no se urade hu ni mobo na ba bia de ne be kɔ no on hia urade abofo ne nkasa na on sesa mie ni papa mba maame ne yesa maame ne bra ye kwa we ubekom na maame oye single mother ebi kura na papa enhye den ni hu ebia na papa efirimuntem eye nsem bebre na masa ne mu yakoso ye maame se abemu we wo se aban ubekọ wunko aban sa enka no na wo mfa no mfa mra kwa because we ye jano ama ne tena fia e kina befa dua o de bebo ne maame tim keja wawu nti ye mfa no mfa kwan wo se ye de ne fa so ente me ne maame Lady Reverend Victoria ne chance e de eye asemu nchemu e de be be san hia bi makram